Obia mechiao me mawajo at the bus station ha higher OPATAFUOR YouTube channel ubaso I know I share link and I'm na come baby obia mechiao America ho ubaso bomodin na share link na mami ma be brenya we say OPATAFUOR aba life bomodin na share link na mami. Share the link for me. Kindly share the link for me. Share the link for me. Share the link for me. Na ini komo. Share the link for me. Obaso anu share link na mame na ama afoforo so a omunyan ehun se baba life no so anya bia ye dey ahwe itibomode na share link na mame na ebansa eboa and na on the 6th of October 2024 erade dia cheme no mienu onyame te ase wo wi oda so ye nyame na hini so oya kase tumi nyina ewura no wo nyame a wo adi nyinara assurance. Kindly share the link for me, especially Zenith members and then the groups that you've joined on all social media platforms, especially the one that is dedicated for OPATAFUOR and then Zenith of Heaven's ministry. OPATAFUOR prayer tower groups. Share it. Elizabeth Odro. Good evening, Mom. How you doing? Gladys, how you doing? Yaya boy, minim say on here, Mami Akuya, I want to say, and that on the 6th of October 2024. Gradually, minim say Radian Bambo Bear see also Philips Osu Apple. Yes, sir. Let me sure, baby, I will be invite people to God listen. It's very important. And they change me some 40 minutes per area upon. Just 40 minutes. We are sharing the word of God. 40 minutes. Especially we are in the end times. Last week, na me kabi bicho. Just fin boating. Me pacho me dancing. So good evening to you. Panda, I salute you. How you doing? UK for here. Michiachi will be America for UK for Canada, Germany, Italy, Spain, Russia, Michiamo. Michio be and then know Simbi. Last week, now Mekacho said this week a lot of things will happen. And I deliberately emphasize on Ephesians chapter 6. Minyabotre. Yes, sir. Mejimsu Noah. Mejoso. Last week Sunday. Yeah. Minyabotre church. Say what you want you may be a air coswa. Or say minya time. Na minu din komo. Adia ya wasasi wisu. And he said, Obeyo obregu adwuma. Obregu adwuma ya papa. Enti abribia se obi bemia. Aya me pese me bi onipa no na adwene. Na sebe me bie nani. Na ohun ni se ewiase na wote no ewiase nte sese de ehunu no
we are see a too deep and very cloudy. And you want shake when ye and son what to naya one we have a traminum. Na dear Yan says, I will talk am an animal abrabodumuna, why may be you? Into me or OPATAFUOR Hopeson. I don't preach like the way other pastors preach. I always tell you the realities on the ground. That was exactly how Jesus was doing until he ascended to the zenith of heavens. Sorry, Mamikachi. Meka realities. And yama is siwo nipa abrabom. And edi chire nipa. Saa nneɛma wei na Yesu Kristo baeɛ na ɔyɛ. Nti wohwɛ me a me mpreachi te sɛ deɛ other pastors preachi. Meyɛ obi a atoro ni me tɛkyerɛma so. Kataso muomu aso eni me tɛkyerɛma so. Meka ne sɛ deɛ teɛ no magya hɔkɔ. Saa na teɛ. Last week, na yɛwɔ Ephesians chapter 6 verse number 12. Saa kɔfa wo Bible na me ne wuni nkɔmmɔ. And then end finish it, spiritual wickedness. Spiritual wickedness, no, and then you finish it, sa topic, you know. And then a year treaty near closing that chapter so that we move on to another topic. And then you close it. Into the American Ephesians chapter 6, verse number 12. Ɔsɛ ye ne honam ani moja ɛna anya. Ye ne mpanyinnie wie matumfoɔ nkabre wiedie ɔsɛyɛ. Ɛna esumu atirimuɔden honhom. Saa esumu atirimuɔden honhom. Ɛhɔ na me gyina last week. Ana me ne mo me de kyerɛkyerɛ mo sɛ so uti America, uti Canada, uti UK, uti Germany, uti Italy, Spain, and South Africa, baby a wo bia. The way I won't really onipa ho adwembone. Now sorry ana wada. Kakra would ade be ma obia. When you saw say even a £10, $10, €10 krana when you je. And yes, I na nipa bebre dwene. Obi wo ho no ma oyɛ difrupe. Obi wo ho a oyɛ greedy. And wo de kakra no kra opɛ so oje. Obi wo ho a odim sɛ onko school nuru mpempenso ana oni ensa no dwuma ana qualification bi a sɛ sika na ɔhwehwɛ no wɔ abrabom no ebetimi ama na nya. Ɛno nti di obɛyɛ ne sɛ obehwie ne yonku mogya agu fom na ne mogya no e de sɛ sika na brɛ no. Sa na nipa bi adwenete. Eti me ka kyerɛ wo sɛ ye very careful ewo esumu atirimuɔden honhom a ebewura nipa mu na ma onipa etintesu kokɔ ewo ni nua so. Me ka kyerɛ mo last week. Mamenye emphasis bi ketewa bi nkyerɛ. I said last week me teach wickedness na no. Ba ku bi apie ewo internet ne so. Na abiri bia no onyankopɔn ema me ye teachings bia BBC ema mudi mani ene maso ehu bi na mudi atum hofo. Yenua Hopeson adoye Hopeson no kwa na metimi akaba de to aso me de minim. Me adoye o sa adonye. Well, the mechanic bia and I stand to be corrected. Prior to incident bia SCC. Ye bra iba interview e be ka asem bi. Na me ka kyerɛ wo sɛ, sɛ wote America, wote Canada, wote UK, wote Germany, uti Italy, Spain, and South Africa, baby a wo bia, when you saw say even a £10, $10, €10 krana when you je. And yes, I na nipa bi adwenete. Eti me ka kyerɛ wo sɛ ye very careful ewo esumu atirimuɔden honhom a ebewura nipa mu na ma onipa etintesu kokɔ ewo ni nua so.
say nipa bonfuo bi ato wheelchair e won ho a sebio omo ye aban mu mpanyini bi e pese nka omo bubu ni gu ho ema nka nanim gu ase ema ye nua Hopeson Adoye enso eto signal ekoi eko katre omo se wono so to eye wheelchair ni bi asa ni pakro no beto fom fofia ntoata ene yeti se eye Jubilee House in Painful yi ba ku bi a oja o hye a one control Ghana o sumase wakọ UN meeting wate ahwe a che se ade a aba no so no enya amane ketwa. So my question is say, let's assume say Hopeson Adoye ye bra no na asem a all kan say ye no kre ampa say obi wo Jubilee House ho ene ode ne nam penaku no ena Hopeson Adoye akobo adane ena anya say nipa no achiro ena akunu say nipa na owo Jubilee House we panyini yampa say Hopeson Adoye Adoye o say Adonye na Hopeson na Daniel boy ye no ena akọ nipa no so a what na se na dwene ko akiri sa spiritual wicked way atirimo de huhum we na last week na me ka ho asem no say enti susuan pa say ekwan a omudi sa Hopeson yi afaso bre ya afaso na mpa say o dasani atimi akọ aduro so okoya o si Hopeson Adoye yemubu ni mu oni yense no eti senka Hopeson Adoye any protection oni powers oni tumi bia ebo no ho ban a enkeno an se motete hwa nka mbeti yesi Hopeson Adoye ena wabubu agu ho na na ni afra ana wawu na sankrofo na so anya ho asa betena radio ni TV so na kiasa level of forms of accusation e dia atono so if say obi a wawuo ye ka asem to so wontimi yi hu ano da satiri mo de huhum we e na me ka kire wo se bra fa ho adwene ansa na ye too late na wudi Yesu na Pentecost Assemblies of God CAC Roman Empire for no omo de be kire ye na omo draw na to calendar so na my brother ubewu mpetuwo ubewu aninguasie wuo yanku a ye be se wo ma be wi akire wo makura mpo no o ka o masem e wo bedwam ana ofere because suban bi ene tumi boni bi a abetena wo mamu no untimi kura enka o masem e wo bedwam ena me ne wo kase obi hyedam sisi a ai o yare na yare a o yare no eye nipa ena di nantwie asrefom eye nipa ena asane na mu natie nipa na agi ni nsam sika nipa ena afa ne hunamu atade e dia kotumi a ni tirimu odin ho se sa nipa we se ne mame ena mpa ya se no enti obi da 37 military hospital obi da Komfanochi obi da emergency ward obi yare da dem wa honhon diabetes da obi so oso da ye no ne ye won paniye. You see, sometimes when they take you to these higher spiritual wicked forces,
If you understand what I'm saying, sometimes when they take you to these spiritual wicked forces, these are some of the dreams that you have, showing a sign that there's somebody hiding behind scenes, working negatively against you, especially when you are being given injection in the rest of the spirit, when a serpent is running after you or any animal. Because when you study demonology, it will tell you that some of the demons are in animalistic form. They take the shape of animal to attack people in a dream state. Enti on the catch now, say usua bibi fa ahohomone ho a edura na dwa ahohomone omo dane mmoa etata nipa awale dayem. Enti kraman na hu no onye kwa wo obi wo na hu no agina mmoa na hu no nantwie na hu no wodayem no brother enye kwa da eyo nipa obi yare sisi a eyo obi na aye ne sa ya tu na duro obi ashada oh hwe when you go to Volta region, when you go to the northern region as well, they have these black magicians who are of a higher level in the realms of the spirit. To an extent, these people have the black magical power has possessed these people to a level where they can conjure your spirit to appear in a mirror, and they will use knife or a gun to pierce you, and it will take effect on you physically. When you go to Volta, uko angunamamu a omutimi koto akuaba mo amoye akanfo no semuni makuaba anase mo amoye nkrane ifu abohwe me no semuni mutoy omutimi koto na ya twere wudi dia gu paper so na ya chichiri e dia fa toy ne ho na ya omo dia ma konfu panyini no ana malam no ana odunsini na oye aduro no no wakanchi agunsa afra honhom amana be hyesa akuaba na ya chichiri ni mu na omode ensa agusu no matutu abom sa etuo na yetu abom no eye wo ene ya tutuo ne de abo enti be 3-4 days enu wo habos wani subiri no watwa ahwe enu ano no ya finish wo enti wo mo manya stroke enya omu nyina no ma me kiro tukwe ni agbalagwa no woni bi omo ye tukwe ni agbalagwa no omo kope apese de mete omo pe apese mete ye kasa apese hedgehog apese enye grass cutter apese ne ho kase no matubi the way ekwan on fa so omo tu onipa tukwe ekulu instantly within 72 to 24 hours ni ya tunu tukwe akuna to atwene anase ya tunu agbalagwa akuna to atwene ewo ayigwemam ena me kire wo no omukope aboa ne ye friend se apese ne ho kase no no ma petoy akuaba ye di dua na asere nkitinkiti na saa aduaba no akuaba no ma chichiri wudin e di afa ho no mo de apese ne mete no o mo de awo aboa ponche ne ho no na ne ho poison no tie ne ye ne ho poison no na ayeye apese ne mete no mo de awo eye akuaba no ne ho baabi ye de wo ne nsa a ebenya wo nipa na ya twe wo kra e de ahwemu ne nsa ye de wo ne yamu a ebenya wo a ye de ayawu ya twe wo kra no ebenya wo ebi wo hososo a omo de dadoa no omo de aka eye aponkyerani nachi ne ya gunsa konfuo no ana odunsini no wakanchi saa na ohunhum abewura akuaba na ya chichire ni mu no no de dadoa no utirimu a no de abo na anya wo yemu a no de abo wakoma mu a no de dadoa na bom
enti wo ha mo se wakoma ade utwi wo ha mo se bibi cream at once no atwa hwe wo de ne kɔ hospital a wo ye den o mafie adentia tukwe ene ya to no anwonafo no mo sa tumi no esiremfuo wo sa tumi no sanioma we na mse bo ho ban na sa tumi no omo ye esum tumi dia omo tirimu odin omo ye esum tumi dia am tell ye do ko aigwemam na wo mene ya obi bekum ye do ko aigwe nkura ase aigwe kuro nketwa ho ene hohoi pando mu ne de hwini ho na ye do ko ni kuro nketwa se logba total kleko ene sa ho ekuro nketenkete na hye anwonamamu na my brother nkonya mu ne hehe ho omo wotumi ankasa tumi omo wotumi ankasa tumi a ye di bone tumi a ye di mo onipa ni fra tumi a ye di ti obi akoma awia kete mu otwahwe ne ye de ne ko hospital a owu uko eye anwonamamu a omo wosa tumi no wicked spirit no ewo. When you go to the northern sector esirem omo the same tumi no sa na uba asantemamu susu a asantefo so omo tumi a udi agro utete asantini bema utete asantini ba anase se woni ni ye bibi na se tieni o woni asantini eba ana bema ye bibi na ne bonyo so a enu an se wapekosua ono so yensu asantefo so tumi a wo ye wicked spirit na me kire wo no anwonafo de no ye kope apese mete ni ye de nsa no me de awo na no me tutu no makum eno no mo fra ni tukwe ana agwalagwa yesi we ya to na agwalagwa ne de normally no eya na enkum nipa eya na omo de panie ewowo akuaba no ho no mu gusu nsa enti na ya bon se wo nan na ahono wo nsa na ahono ana ohu baabi na ahono enti ya do be ko baabi no ye betetew ne yiyi empanie no afiri wo nan mu ene ya agwalagwa no na tukwe ni de tukwe bie ni hwa ye beto no wo anwonama mu a aponkyerene ehu nsuo enka ho unim de enti a dra ayi ye friend say unim wowo se wo hu wowo se wowo no ye type bay se wowo ne poison a ewo nim eye mra ode nanu se ebo aponkyerani achi tieniye na watwe ebro na ewo aponkyerani na chi ni bi na ode agu ono wowo mu na waye powerful and imagine say ye di apesa ne mete edi akọwo aponkyerani achi hwe poison ayatwe edutina most at times no say ye two kwe na so wanya obi a odin a untimi nya hoden da because omo de apesa meta ne wo akuaba na abra wo kra abehim eno a ete se aboa wo akaw aboa wo te se viper aboa wo te se chirebene ana premre akaw enti se wanya medical doctor wo ye expert pa obe wo poison pania ebe kum entina so we steady a anwonafo tutu kwe na wo ye den sa tukwe na ebe kum anwonani otutu kwe na so wa mehia yen mu bi te se opatafo ye na ye nim tukwe no na chi ade ye nim agwalagwa na chi ade a ye betimi de yakan ama ho ato wa brother omo a ya to mu na tukwe no nchew ye tukwe a wunni 7 days ye tukwe a wunni 7 days abro so ana within 48 24 to 72 hours na tukwe no na ku ato aka de koso no enti uba asantemamu so a asantefo enso wo tumi a ono so no sa wo ha asanteni bema wo ha asanteni ba ni wa fa kosua ni wa fa ensa ni wa gunsa ni wa fre ensuo no ni wa de kosua no aka na asem nyina wi a ni wa de kosua na hwe
Yes, your friend say wabo dia. Anguna ni mu diabo ono to agbalagba eni tukwe. Yesu yenim agbalagba yenim tukwe. Yesu ye buru dia. Sa nioma wenti na mse wa wote aburochire wa wote Ghana wa wote nkran. Masa pe obi a wo den na fa wo koja na obi bekum. Ye no odie ma obi nada ono won kan kire we say you can't say nyame de obi afie enti hu hia se obekọ obi ho sa evangelist fo no omo kwasi asem omo keka no social media no so agimisem omo majority of them they are uneducated. I'm not saying that all the evangelists are uneducated. No, I'm not saying that. But majority of them, they are uneducated. They even use Bibles that are not recommended. And they will tell you, say, stay within your confines and pray. I'm telling you, you can pray for so many hours and you will not even get response to it. And share sa abro we any etimodin we and your spiritual wicked forces. Hey, obi jetirase me your suffer. And yen sem na metimi aka. Obi jetirase sisi amene okase. Obi ni jetirase. And obi na shed that akwaji ni nsem coins. Obi na shed that akwaji ni nsem 1 cedi pe o. 1 cedi pe. And wodi akotu mi ho. And the 2 mi na kanti aguso. Wan hwe ya obi be mu wani magu ase na ebuo kakra nipa di bu no eno ano no na atofo sabi wan hwe ya obi be ma wonam wana once na di wachi obi be gba kill spiritually ama wonam a na once na di wachi enti we Hopeson adoye etiwe se enye se ono so di nachi akoja spirit bi no wotewa enkabra no enkwa fa ho nwa enkwa kokunu wakuna nka oya ho hwia enye yie my brother wan hwe yie a ade obi di be ye wo no wuri ntimi mfi da na ode afrasa ase we so na ye nananom de bia I keep on saying it. Say nyame soma ye beto ye no and na da bebre wo mu ne nkyerɛkyerɛ bɔne if we say the almost say tieni o nkyerɛkyerɛ ye beto ye no e ye nkyerɛkyerɛ bɔne nkyerɛkyerɛ emma nipa nhuru nyansa nkyerɛkyerɛ a wiki state of thinking and reasoning obi yaw bone kura no waka wano atum say wodi ni nyina ma nyame instead of say e wo say wo sori gina na wo fight wo glory back no waka wano atum na nipa na di bone eno na nipa feel say eno na ye nyame som enso nyame som nya sa na tie nyame som nya sa na tie nyame sumo enye sanete me my yes spiritual work more than deki mahu incidents bebrebe mahu stories bebrebe mahu nioma bebreba memfa mano entimi nka mahu nioma mentimi mfa mani kura anhwe ni nyina so no eye onipa ene ma sa siye hwe spiritual wicked forces ebetimi awura obi mu no atwa ntorato so obetwa ntora ma ene nokore ayepe ama there is no amount of explanation obe serve nipa ombete wase da onu ne de na ye ntoro no ene no ombegye di eye spiritual wicked forces ebi esi bible mu ebi sa atirimode unim awu se uko Israel mamu a uko Israel na no na me kire o se uko Israel mamu a omunji Yesu ni se unim se enkramofo edi anabi Isa eye Yesu omuji anabi Isa edi nenso so omunji Yesu ndi se obewuji nipa nkwa
bebre susu se Yesu wawu se asema me kan sa wotemase a se watiti bi ewo nkrofo ano watiti bi ewo mantamu watiti bi ewo mpanyimfo bi ano a ebinom ye debate na omo ye na omo se Yesu amewu Yesu kura wawu ba bia wamewu amanipa no kore wonim die nti asade no ebaya ebeye sinto ebetale Yesu wuo ho abra Yesu wu ye no eye nipa de sani a wo mutiri mu odin miwia medication ni be ma ona ye nyina ya kan nipa de sani a nitiri mu odin na tena asese abra Yesu wu ye no omunyane ye no ena soldiers fuo mienu ekọ ese omukọ akọhwe se Yesu awu anyane ampa omukọ na Yesu no awu anyane ena soldiers won say aha ne de ne beto ye batade akiri ye no wona obiem ene sa na tie de a wawu wasori ampa enti ampa soldiers fo no ene Mary mu gyina holding komo no ena Yesu Kristo epie ye ena o ka kire mo se miwui ye na masori na sise de mete ase ena soldiers fo ni dimirika ekọ asofo mpanyimfo tie ne yo asofo mpanyimfo amane se hwe Yesu na yeku no enra no wasori wonani monyamu ne kasie mu ampa ena politicians na ewo ho no ene aban mu mpanyimfo ene romanfo mpanyimfo na ewo ho those days no eka se sa na tie de a Musa soldiers fo we mienu mu na mo wo adanse a ekire se Yesu awu anyane mu na mo call ba bia Yesu enu nti munje sa sika we na mo nkokuro ni kotia emra kotia na mo moda wuro nkantre mo se Yesu wawu anyane bia na anadwo na mo da ho no muti se enipa bi ebewia Yesu amu enti Yesu amu no enipa bi na awia ene ode adwane ko na se amrado no eye panyin na no wote so governor na wote so no se oba bebusa omo asofo no ebe kirekire mu o ede a kire eye panyin ni se no kure Yesu wu nsoli bia no a anadwo no na obi ekofa no a wode na adwane ko she adwompone e woni patiri we eye wicked spirit anything I make atro say wa hwe ya ube bratin fifre pa ye onipa papa enso ebe dane obone ni animguase ya twe Yesu efom Yesu di esu ni yaw atete odi apinisie ni mpente nkwa ene ye de ne call ahokobo na seniem owu ya enipa de sani etimi atenase a create story amende ye ngi Yesu wo entumu bie my brother me say wa mpe ba bia amfa ho ankoja wo de obeye bia no enye feda de ekura umpo no obi be dia firi wunsem obi be ku ya hey, people are dying on the daily basis and you think it is their time. No, some of them they died because it were some people who hide behind scenes to instigate their death. You only pan yes, sir. Yeah, share your Bible. Yeah, share o Bible, be o Bible, midie be o Bible ni yensua de. Eye Matthew chapter 28. Matthew chapter 28 verse 11 to 15. Me kan tienye. Matthew chapter 28 verse 11 to 15. Tienye. O say, na ware kro no hwe awanfuo no mu binum ba kro no mu beka de esi nyina kire asofo mpanyimfo no. Verse 11 no. Verse 12. O say na woni mpanyimfo no hwiai na otu agina no.
Woma asrafoɔ no bi sika bebree. Verse 12. Kan sɛ monka sɛ anadwo a yɛdaeɛ no na asuafoɔ no ba bewia no tieni o wɔse ɔmonko change no nka sɛ anadwo no ɔmo daeɛ no ɛna ɔmo bewia Yesu amu no. Verse 13 no. Verse 14 wɔse na sɛ yɛduru amrado asomu a yɛbɛkyerɛ no mu na mo ho anka mu. Verse 15 wɔse na wɔgye sika no kɔyɛ sɛdeɛ wɔka kyerɛ wɔn no na asɛm yi atre Yudafoɔ mu di besi nnɛ bɛpem nnɛ. Ukɔ Israel mamu a yɛsi Yesu wuo yɛngye ntom kɔ Yesu bia mewu wa mewu anje obi ankwa. Ne nyinaa so yɛ onipa ne tiri mu ɔden ɛna tena ase a wɔ orchestrate saa deɛ no. It's in the Bible. It's in the Bible. Ɛyɛ nipa ne tiri mu ɔden ɛna tena ase a wɔ orchestrate that satanic event. Say NC entine bebrenji Yesu wuo bia ntom. Enam say ɛyɛ asɔfoɔ mpanyinfoɔ ɛna say ɔmo tena hɔ ɛne Roman foɔ mpanyinfoɔ na say ɔmo tena hɔ na ɔmo ma Yesu nkrɔfoɔ kodi adanseɛ sɛ Yesu awu anyame a ɔmo asɔfoɔ no ne Roman foɔ mpanyinfoɔ no ɔmo anim agu ase enti ɔmo nkotwa ntoro sɛ anadwo no ɛna asuafoɔ no kɔ wia Yesu body no. Enipa adwene ɛda ne tiri mu sister pɛ baabi wate na mentan enti nkawo deɛ hwɛ ebi na mede yɛ mfato hu no Hopeson adoye enko wɔte hɔ na nko amini ahwe kum no wawu na yɛ kwabrane na te hɔ obi wɔ hɔ a ne tiri mu ɔden oni abadaye obegu anim ase obetwa ntro de ato so obesel osusu na wudi Pentecost wo nyame n'achi no nyame na oda calendar so no na wudi n'achi calendar nyankopon calendar Yesu na wudi n'achi calendar Yesu na wudi n'achi sa Yesu na awobɔ ne din a hwe entimi nsi no na wudi n'achi Yesu na tumi bia ni mu na abrofo no de na dada nipa no na wudi n'achi enti obi de ukɔ aduro so no oku ebeye yie obi de ukɔ tumi bi ho na obɔ odi ebeye yie ene ko antoansuo nyama aso na kɔhwɛ asɔfoɔ asɔre mpanyinfoɔ emakuo mpanyinfoɔ ene asɔre ba ɔmo na gu hɔ no bebreba yachi ensuo ne se wache wɔ ɔmo na mpacho tumi bi si ne onyankopɔn tumi anka obosom ntimi chi obi ma wani nda ho na nipa tiri mu ɔden onipa etwa ntro de ato so a enya ne ya na nka wo hwɛ de maye ɔman Ghana mama Ghana aye dindindin ama Ghana ene mayo ne mrantie nyina bɔ asesa na Hopeson adonye esɔre no ɔkasa wati benya akokoduro sɛ mede ne kwa duro so mi kokura firi hɔ ampa nke yebeku no politicians a omawu all of a sudden yakunkum ubehu politician do all of a sudden ni wawu omo na yes ade no omo political tactical play hwe omo tao spiritual na anya yi ado ma ba so physical attack no omo threat ho ano omo hunu se wu nsuro threat no ma pretend abefa wadanfo enti omo ne wo kɔ ba nyina no omo dead no omo ma wagiani bi within 2 weeks no ma fasuma no ma poison no ma ku ato atwene omo de di politicians bebrebe omo timi nka baby a wo bia me chia ma pon enti esumu tumi die na me ka ho asem no sister e wo ho e mu obi na da etiri mu ode honhom na me ka ho asem no e wo ho e ma obi na da tiri mu ode tumi no e wo ho etiri mu ode tumi e wo ho e sei nipa e gu nipa ni mase e de yale etu nipa so e boni perform e ma nipa ni gu ase e ma nipa sresre di e wo ho
Nti ma wani na ho na ma wani emra wo so na Yesu ne papa ya wo ye nyina no enwie pen yoda Romanfo amradofo ese omuntwa to say Yesu awu Bible quotation na me kan de kire wo no wose bepem ne aye akinjigye eda ho na uko Israel mamu a omusi Yesu bia mawu na Yesu no kro mo mpe na asem. When you go to Israel today omutan Yesu mpe na asem ko Israel mamu ene amene wo kese ene ye on the 6th of October 2024 go to Israel, the land of the Israelites. Go there. They don't know anybody called Jesus Christ. And they don't even like him. They don't want to hear his name. Ninyina say, Papa ya Yesu ye no. Romans one paying for it tenase. Eno mu gu na nimu asese Yesu bia wa mewu. Anadwo no eno mu kofa ni mu di ni dwane ye. It's in the Bible. And in guasie na mu di Yesu afam. Udi agora o papa ya wa ye nipa na be da na obone hwe me wo me baby o sifie wo Accra na we na okọ se okoto ade ana ohu man bi a obre na man e ka na were hosem ana o si o me kura masifie me kura masifie ewo enkran ha enti sa wo so wunya baabi ne wo yene ne wo ma enna de a enne bra na betena fie ho na me de meti abrochire mente Ghana ha na wo betena ho a no asiesie fie ho no aye ho kama na etena ho animanim ya ne fa pe edan ni bi ne tukọ afedie mami de brai ekotena afie ho na on de onene titewa na oja ho kwa aburuchire bosumi mienu abetwa miensa enan enum ensia afinie bra ne nye na adwene se otu weina edi mfie miensa chi na wo ma ne ba no se o de aye ne de me pese utu ena wo man no tu afedie wo se wuntu na wadu betena afie ho no wa waste your time no say na me na me ka se betena ho ana me ka se bra ba ye watchman e wo fie ha wo ye tu wo se wo da bontin mi kodimi dwa na wo ka wa asem ya ena me do ba betena afie ha tu afedie boy ni se won tu da enti sister no empata no won tu ya ne ka 3 years ni anya se won tu na sister no he din so on don pe akasakasa ene okotamu 10,000 Ghana cedis se wonje won fa mfiri ne fie bra ne se da on Jesus kan na oni sister ni din komo di efie ni ne dia na guy na tim akwa duro so akotu na duro ama sister no wa hono ene obi ka kire ne se onwani mfirifie ho nya sa o mekunu ene odwane ye no sa call back to abrochire ena asem no aye na dwendwene na wadwene adwene ene obi kire ne se he go to Kumasi and go to Prophet OPATAFUOR oba ye obeka na asem mehwe ni din ramseje fa kofi ho okoya akosesa ni nuam ne namfofo do ma begu fie ho na omutifie ho okoye na kwanjire wo fie ho wie no nde okoye ani be 1 week na boy na ono edi wo mu ba fie ho no otika mu na card ne hwi ho kram onya accident kese now owo na nka wo se emre sister no so ana ma bona dane e na call no so afi onya accident ne dia obetu abrochirefuo bebrebe de ade ayamo no mo ankasa mu fie kura mu ntimi na ho
mo ankasa mfie kura mo ntimi ntena ho mo amasase kura ya gigi afiri mo nsam eye tirimode honhom nipa tirimode onipa ni tirimode wo di nipa ne nam a wo di wa utirimu fitaa no saa nipa no o one selfish interest any greediness any tirimu adwen boni bi ewo ni tirimu eno de o de no ahinta wa hide adwen boni na ewo ni tirimu no eno wa sheda ne wo sere at the appropriate time or ye wo obekaw inte meno menamu nyina na ise soja ni a ye dia to mitirimu se ye de me bekowo inte ma prepare upusu ya na masutu meni woni sere sa enada na omo be dada ye se oh wuni abo wasumu ha sam edan ha ne wo mo obi di wakwa aduro super waku obey den na watena ho no wahwe enhwe ha se sa nipa we yi onkum enya areho se enya ningu ase enya ya obi abodua obi akese obi mishia woman bi mini woman di nkomo sa o se nyame ahira no adenti a wasifie 3 wa akra na ono islego fie mienu ena obobro no bi aso enti ono tumi bi aha no because wasifie o fie wa akra o islego fie nko a o 6 bedroom ko atu ena o sawo bi wo baabi nti bibi aha no we na menene te wo di nkomo na mehwe na nimu din na mekata me wo din na awrade signal me say busa me say na ne mama no soso ne mama no soso na me busa no say okay se wo se nyame ahira wa na wo mama no soso afi no hema nimu din my brother wo na yan timi wo mbe se wo ma o mutiri mu odin minim sister bi no ye adwuma o bank ne kwan ye o fo aso a omu orchestrate ye ma sika eyira o bank ho a ye de share no se ono tie ni yo ono na afa no na ye chi sister no di ni tumu ema sister no ko ton ni fie ni papa wu ye odi ja no emi ye di sika no ekoye tia ka no ansa ne ebeli no amana ba out no se me kan asem kire wa ebe ye areho sister na wo emma nko afọ emma 26 asem we ya me ka kire wi 14 years ago asem na me ka kire wo na okoware bema ena bema no so no ne na wo san kwala 6 no na bema no wo tuban bi ni ade bi no se o ware ni biem ena wa jan ena ono de o ye na dwuma no de hwe ne ma ena tienie bema no fa akwan bi so obegu oba na nim ase okeka oba no ho nsem gu na nim ase amfa se bema no ni ja ware na bema no o ye baibo nsam ena maame ne last born o ye bema o ma ne bayi ena ne baba odi nkai o ma ne bayi ena de odi payini na chimiensa o ma ne bayi edi sa kwala ne miensa no ena papa na ware wo mo spiritual de bia no kwala no o mo gi orders every papa no say o mo ha o mo maame na bra obi a o ye adwuma o bank obi o ye adwuma o bank na oji akatua papa na nipa da se ne yatimi manipulate no ama eduru mene bi no ya chi maame na tuma mo akoda mu nyina ba ama efia ne papa di ma no waton ama maame na ba square zero afedie obi uncompleted building ana maame na kwa akotenem maame ni kotenem mo ne nkwala yi nyina na ti wo sa boy no ketwa no
Sa Jeff no you know ne te ho. Akwala ketwa no Jeff you know ne te fie ho. Na maame no e de ahometie. Enti wo se o maame te ase no. Na o maame nim doko no ye. Enti o maame kire ne se de si ye nkra doko no. Na reho sam ne se maame ne ye nkra doko no odi kosi abonten. Na o si mi dware aba no ma ba beton nkra doko no na. Obeyi nkradokoro no nkradokoro ya no ne ya no hyehyehye no sister na nkradokoro na ahura na nkradokoro na ahura enti we no obeyi aduane ni bi amana just imagine sa wo koto aduane na se dokoro na ahura a wo beto nipa ni gina ho de chew na wato dokoro na to agu na maame ne dokoro nyina ayeka enti omo de saa ena omu gu maame nanim ase wo mentam wo se he uma we de ne dokoro ne de enyo enye aduane pa ne woton enso na ye ne ba panyini ne ne ba otoso miensa ene ne last ball na oye bema no omu na ye sa nkwase asem no atiri mo de honhom ni tire ye ne se 14 years ago obi na directing no man ba me ho satan na me preach wo the den metro fm omo ma ne de ba me ho na me hwe ni di na so kwa yes ade we ade tie na ne baba payi no emoja firi nasum ene ne hwinimu no oba eba na ma me ne yam hyehye na okoi ofa akwala na ode de ba me ho na me tuodi na me ka tire lady ni se he de mo de ayam ma me no mo confess fa kire wo ma me why na ma me wie no opese ye ngi na ye bejew ansa na obeka tire se ma ye papa ye baifuo ye papa na ma ye tumi se woni na jaya wale ya wo si ye papa mpebre ampa so ompebre oni muwa bia de boa oba no na bre saa na opie no okwa adwuma so no oba 1 2 was obi ni nakoda 1 2 obi ni nakoda ene oba no si ogu na ni mu ase ene oja na ware so o si ahye ne si oja na ware na odi baye ni sisi nkwala ni mu se omumfa ngu maame na ni mu ase na o ma ye maami obi a wakọ school afi o ma ye maame na ma wa procratete ngu maame na akase se the class 1 kura won si bi mu da etirimo de honhoma ye di wura ni pam etirimo de honhoma ye di wura ni pam spiritual wicked forces ye di wura ni pam ma onipa edi nipa bone my brother show we na ye nua Hopeson adoye wa hwe yi anka nipa ne ku no to twene ye ko mbo no ho ban anka nipa ne ko di Pentecost nyame ati Assemblies of God nyame de ofa ne bo onto ne ntem enke ne kiesie no nyame hira makra bye bye